nso yɛn san so ɛmo akwa baby on the Banyansapo TV so said the medical case ne yɛ mo hu Asante ahemfo baby a yɛfiri ɛne baby a yɛba ne baby a ɔman no de yɛ yɛtimi nya nka bɔ mu sa Asante ne baby a yɛfifira yɛba ɛda bi bɛba yɛbɛba abɛtena se ne a kyerɛ baby a ɔman Ghana ankasa akora baby a yɛfiri ya yɛba bɛduru asase yɛte so yɛfrɛ wɔ sɛ Ghana yɛba bɛkyerɛ ne de yɛ mo hu Asante bakwasɛm ne gu so a yɛkyerɛ na ɛne no sɛ nananom ɔma yɛ kwan na yɛde abakwasɛm ne ma yɛahwɛfoɔ ne yɛ mmeranteɛ ne maburu na ɛba no megidi sɛ me a minima abakwasɛm yi ensɛm bi wɔ hɔ no ma mmeranteɛ ne mmeranteɛ ne bi o ma no ka me mentimi nka adai minima abakwasɛm minim sunsuanso a ɛwɔ so sɛ obi kasa tia panyin a sunsuanso bɔne ɛwɔ so obi kasa tia ɔhene a ɛhawa ɛde ba minim ɛno nti sɛ abakwasɛm ne kɔ so no mu tie no mu hwɛ a ɔmbɛhu sɛ seesei ne efiri seesei ne tie seesei na Asante tie bɛboa ama ne mebi wa mmeranteɛ no ɛyɛ anansɛ bi ɔmo ka ɔmo ni bɛda hɔ fi sɛ ne deɛ kɔ so no wo ya bodua wɔ ha wo ya didi wɔ henatam wo ya yɛsɛ obi a wɔnim Asante abakwasɛm nim Asante ase sɛ deɛ esua yɛnim Asante abakwasɛm me sɛ deɛ medi kan na ɛbɛyɛ din sɛ ma no betia wɔ hene anasɛ panyini efi sɛ minim Asante abakwasɛm minim akamfo amammerɛ minim Ghanafoɔ ya amammerɛ minim abibifoɔ yɛnchi baabi a yɛfiri ɛne baabi a yɛba abɛduru sɛ panyini anasɛ ni die wo de ma panyini a emfaso ɛwɔ so ana sɛ wo kasa tia panyini a hawo ne nsusuaso ɛde ba nti nananom ɛna abakwasɛm baabi adum ma kwan na yɛma yɛnkyirima no enhu na bɛboa ametumpo akoyanim baabi a mede si yɛ baabi a nana opokuware okra ɛkɔɔyɛ no nana opokuware kɔɔyɛ no ɔhena a ɔbaaɛ na yɛfrɛ no nana Kusi Obodum na Kusi Obodum so ɛbaaɛ ɔno so na brɛ so ɔno so bedi akon na Kusi Obodum di akon a kwa animu kwa akiri na ne nneɛma bi enye nananom fɛ medical kan sɛ enkofo keka sɛ Asante akonwa wudi ayentu yetu ebre bi na opanyi bi kyerɛkyerɛ mmerantie bi ɔmahia ɔyɛ historian bodem ka sɛ historian ɔkyerɛkyerɛ abakwasɛm ana ɔka kyerɛ mu sɛ Asante akonwa nko a na wudi ayentu Asante akonwa nko a na sɛ wudi a ye pɛsɛ yetu a enye Asante akonwa nko a na yewu a yɛmpre yeyidi obedi na ansa na ɔyɛ ɔkeka ne nyinaa owie ɔsɛ Asante akonwa sɛ wudi ne sɛ nananom mpɛwa sɛbiɛ son ɔmo ka wano ɔmo de awuduro ka wano ana bere bɛka sɛ poison na wawu ti me bɛn ɔpanyina sɛ ɔpanyini asɛm na wo ka no wo adanse wetima bɔ obi ɔhene bi din a hu sɛ yɛ kana no ana wo nana bi bɛte sɛ yɛ kana no saa ɔhene we de yɛ kana no enti ba bia wo keka kɔ ne hɔ toro mesrew ma mmerantie ne hu sɛ wunim a kansi ba bia wunim ana sɛ wunim a entum futuro ngu wo mani nti ɔpanyin ne tum futuro gu mmerantie ne na de me so meka kyerɛ mmerantie no enie tie bie meka kyerɛ mmerantie ne sɛ enye nokorɛ Asante akonwa wudi na ɔyɛ nneɛma no yɛ nananom mpa ɔmu gyina adebɔne na ɔyɛ ne so etu ɛma ne yeye na ɔhire bia na yɛfɛ no Kusi Obodum no odi akonwa emfie do nson na nananom mpa ne suban bi mintimi fa nto abɔnten na wɔyɛ nneɛma bia na nananom ani nye ho ɛno de mwadaro ma nananom ani mu a mintimi fa nto abɔnten ɛma nananom tu no efira akonwa so ɔno ɛne Asantehene na ɔtɔso miɛnsa ɔno so ne Asantehene odi kan a yetu ni fira akonwa so meka na se yetu di kan ne di kan di Asantehene anopoko akatachi bedi de ɔtɔso mienu Kusi Obodum na ɛtɔso miɛnsa ɔno ne Asantehene odi kan a yetu ni fira akonwa so efisɛ na ne nneɛma bi a ɔyɛ no na nananom ani nye ho nti ama yetu no efira akonwa so ndi sɛ woyɛ wɔ hene na ate akonwa so woyɛ brempɔn woyɛ man hene na ate akonwa so na woyɛ nneɛma bi na sɛbiɛ son ani Asante amamere na mane mfra woyɛ nneɛma bi enkoyie nananom etufo a wontie woyɛ nneɛma basabasa ɔhene sɛ wo manfo n'ani bere na mo ba wɔ hene nim na sɛ ɔmo bɛka wasɛm na ampa asɛm bɛka no ɛtɔ asum sɛ ampa yegyina so tu ne yeye a woni na hɔ na yɛwɔ ha yɛ hu sɛ ahemfa kɛse bi a yɛtutu wɔ mu ebi kura na gyagu wɔ mu kyem a wo hu de ɔmo yɛ enti sɛ wo yɛ hene a ma wo bra
emfata se hene me fa saa akwanya wi so e de atue nananom ahemfo no bifo nananom manimu a ka me nse nanso so empanyi se sebie son nimdie ye fa no obia no ena sebie son se woni panyi na kote se obi tu ne bafo a ofa bi na de atu kotokum ye mfa fidikasi yi so nema mu hu se enema bi ho na se wo ye ne nko ya ma na nhye wotrim se yetu enye ye na mpo sebie ku sebe mpreduasa nananom fa nkyeme sikadwa kofi kura obeti atena so am yetu ni da eno nti enti sebie wakonya tuntum bi a wote so enti sebie abrempo odwa bi enti sebie amanhene dwa bi ana so yentimi ntu wo ya ade ne se eni wo man ne mra amamre enko a nananom timi gina so etu fura konya so enti nana Kusi Obodum odi akonya Asante akonya mfie dunso ona na ya Asante na otoso miensa ona na Asante na odi kan a yetu ni fura konya so na eguso a yetu sabie so ya nananom fui na me ka chom se wo niema bebre wo hono nananom mo ya yetimi gina so tu man yeye opemso na se tu otoso mienu ana me bomu asema ade atudwa ana hemfo anim se wo a wonim na obeton asase ama nipa minu ebeduru nanim a onfa nchew eno yetimi gina so tu wo hene ye woni ma bebre wa wo hene untimi nya bi ebiri ne ma mbebo so yi wo ye hene a untimi nkotena ba bi ti se sebie so ba bi a obi ate ho nom nsa wo hene untimi nya saa wo hene ukofa obi yire a yetimi gina so tu akonwa so wo hene ne ma bi ho no kra ya bi kra yentuo se bi wo hene gina bonten na burutua na no na wo we wo hene uni di abonten wo hene onto dame wo hene ludu ne wale agredi na bonten bia wo hene udi bia enyeye akonwa a ye frɛ ne se bench wo hene wotena so yetimi kire wudua akonwa tenten a ye bɔ ne tenten sei wo hene tena so enyeye wo hene se ye ne anim se nei nananom bi tonton nsase amma yetu galamse sensuoni ade nana mo amunim okonkuro bi a minim kuro bi wa Asante mamu a kuro no edin aya ensuo ana beda ho ana yedigina so chichi kuro no eni nti kuro ni din no ensuo ni din na da so ya galamse atu nsuo na gumebo kuro ni din manso adubia ya tu nsuo na adubia na ya di galamse afa ho asɛ adubia ensuo no a yedi ni din tu kuro ni so no na wo ho ede na wo hwɛ ya otima ma adubia sieye nananom bebia nananom da nyina ya dane ani edi ni galamse nana sɛ wo ho na wo yese ya bibia to wa nananom hwɛ wo saa na to ye woni mebu ho no nananom wo ya enti na meka sɛ enei no sei na sɛ fa so ne nananom kasa enye sɛ so wa no kotia wo mo na mo ka ne sei mpo a omote sɛ wote wona wasieye ya kura wo manfo wade hye wo honom na yatu hu nyina galamse esukasi eda ukromai ni din da kuro ni so enya adubia nkonkuro ni bebre ensuo nkuro bebre ho a asuo ni din na deda nkuro ni so nanso so ensuo na ono obetena ho na gina ne so tetire kuro no wo de galamse asɛ no nana saa niema we nyina ye niema amo ya saa Asantehene ni munyam sɛ mo ankasa ahemfo ni bia ni munyam sɛ kuro na motim no woni munyam ti nananom kuro ni nyina yi wo sɛ bra bedi so hene a ye ka wo hene a odwumadie ni sɛ wo hene ye ka sɛ wo hene a ya gye ban ne de bibia hina no a wo na wo hini kuro na no ti bibia boni bia ba kuro no ma esan sɛ wo hini kuro na no na wo na beka sɛ wo hwe kuro ni nti bibi boni bi ba nka wo hwe mane nwuro ne so ne nananom bi ne kɔfrɛ ade ne mane ba nananom modawro ma monimu a nananom ani die ani bu akɔfom bebre na afiri saa niema weenum ye ma kwa ma ye sɛ ye nsuo a yetimi sanom nyina na ni nyina sɛ nananom saa niema we nyina ye niema a emwa amakurontu empuntuo enkonanim sɛ mo ni munyam ahemfo bebre wo honom a wo ba na sɛ ni kuroba esane ho a o sane ho sane so ka ne obi hia nana no abo ne mu ase oba obemu obo ne mu ase no wakyia nana on sɛ emrante ni tu ho a omoto wo no mo san ho no mo twam ni nyina ye usuban bia ensase a otom nipa mienu miensa ensu a ma kwan ma galamsefo wa gisika ma galamsefo sɛ no edin fidie begumu sɛ no wo agro basa sebiem so obi yire kra na woni ni di agobone wo hene wudi a yensini wo hene obahu no wo hene aworo na taade kupa pipi wa abonten o nana kane tete nananom
edi ahini ma ahini ye fenye se na tie o ye sua de ye nima bakwasem ye nima hemfo bebre abakro ade na wo bre so nko akuro ni ye basa wo batu ye se na tie bi kura anka akonyo nka wa ani ka enyu akono ma woni enu nti ye fa sa akonyo so atumfo na nanom a mo hwe mansa asesei na nanom a mo ton sa asema nipa mienu miensa na nanom a sebia so ebi mu mpotimi fa nkofo yerenom adan a wo nana we nyina etimi gina so tu ade so na kwan a efa so a yetimi tu ohena ade so no eberesim ye ba bekire maburu ni bi na se wo ye ohena wo ye bi a o manfo no betimi wo ye berempon a o betimi gina so de tu aworo mpaboa e de akwache wo berempon wo ye man hena o betimi aworo mpaboa e de abre wo hena so kwakọ o mo de wase kwakọ to opem so anim wo frɛ no ebo wo a ene ahemfo no bebre ayeje wo konwa afiri wo nsem ye di ye fɛ ne sɛ dompo ase hena bra ye agina konwa en charge de ball no ebi won ma sebiem so de na anya kura ne sɛ ne gya ase hene kura yire okofa nana adai sujafo ma be na wo pɛ ya kopem sɛ o gya ase hene yire hwɛ nim gu ase na de kɔ ahemfo no bebre ayeye bi sɛ wo ye bia tie ne gyae na ye nananom be di ade ne saa adom de be di asantema yanim ana omote akonwa so amonim sɛ yetum wonye nananom amammere wo ho amammere ne kyerɛ sɛ kuro no mmra kuro ne mmra no wo ho no ma ebeduru opem so anim a obonsu kuro ne mmra no ɛyɛ adwuma ma memfa mu nsia na yentwa ho tiawa na Kusi Obodum wokɔ yetu na konwa so no kwan ɛna baaye yetwa ho ne de abetoa